Abushanfo me mamu nyina jo yasana hia biem na watweba ko twam no na menene ya frempon edi nkomo me ka kire mo se ye di nkomo yi de ye dan ya me de ntahra asem ebesan ababiem enne adom no adom yensa aka otumfo se to otosomienu ne ntahra hene ono anenne mene no eba be di nkomo enne enwumre na yesua de se de bia meka no se yehia ewo the kingdom of Asante so se ya ne braso se yesua de empanya ka me ate ase se oman bia wonim na mamre ne na mane no oman no mu ni payira oman bia onim na bakosem no na oman no nim ba bi omufi no mahu ba bi a omu eko nti nanso yasana hia wo the kingdom of Asante so se ya na ye di nkomo yesua de yehwe ntahra na no me de ntahra ansem ebeto ye Facebook nipa ni bi ka se ntahra no mpo bi efi agogo empanye se eja mechiawo eno kwa mechiaja soso da ntemo enne me no tumfo ntahra hene ana hia ohene wada ma me mo akwa ba ye kudonto me jo misu se ebushafo nyira ho ye bia ho ye ohene beda se ohene ye hia nne ewo the kingdom of Asante so kingdom of Asante timpo ye niso ade hunu enne ye buta ye sia nso nyina ne se ye boa masante hene niema atwa ne ho ahia akowiase afana nyina ne nipa nyina hunu se sante hene se ka se wo ye kese wo ye kuntunkantambo ho a na ye niema atwa ne ho ahia ohene ta ka asem bia no manage ho pa wo se me sante hene de medafo mo tietia me so na wa ba be som me ti se ohene dafo mo ye tietia so de be som no na che se wo ye ohene a odanso ohene ye ka sante hene ntahra ho asem ntahra mpo de bade ntahra no emen nana emenko wodi kan sikadwa kofie chiri nanso wodi kan eso bo aman konfo ene so ye de ma setutu anu chi ana obesa emen no asade aka no ho nti ye tumi bia konfo kokko de ma open source setutu efi tete ohene ye di nkomo ye mrante yi de oka konfo kokko a ye nte ase o ye mabuni je so boaye konfo kokko na pese oka sei konfo kokko no oni konfo anochi obi konfo anochi asema ka je so yi ase ya ebesua de ne wo konfo anochi di ba ko e sha adakam konfo kokko ohene afi wa so ntahra no de amasante hene ebi se wo de aka sikadwa ho na sikadwa ba e nanso achi enti se minsura nka meka se sikadwa eche ntahra enanso eche ne nanso achi afi osoma ye no ne dwuma edi ene sein medase konfo no che ya ye fe no bi konfo no odi ma sante no sikadwa echi no odi bo aman no edi kan ema konfo ma asante hene se we mediwe ma e fe no bo aman na bo aman no me pese me ka san me chiri mo asante mebre gise wo ye ohene ana wunim adekura fe no bo aman no na me sero se enu achi no sa so amen no o sa form mende ma ko asante hene se ba bi obekọ bia na ode bekoro na asante no de ne manyina na e beka na fidie so se asante hene nam na se emen no menso wane edi nanimu a e kire de ma mebre na mo man de mintimi nka no ase nkire mo ene me da se wo se menso a na che se mete wase esi pipa emen no ya ahodo ana se ye dodo sei ntahra men no ankasa ye dodo sei emen no mu tetere dia ne bo nkono na men ye nkono tete pa no na ye nkono ni pen so tete ya afa akoya nso te menso na sisi no ye de so ohne wadama makoma nso no ni din bom be ye ntahra ebia wo ni din ebia wo de ye ebia wo bibi fufura wo de ka emen no ho ana emen no se de
komfo eye de ma Asante Hene no eme no e wo dwumadie bia edie teteno de se abe no de obefa kura se ye ajesoa se ye ajesoa se ye aboso se ye sisia na bibia no de obeka no wadwene mu se emra no abe no wo ka o se ye mawo so wo fa abe no se wo bo teteno ye kokon no na de obeka no wo kiri mu se be se abo we na ba we so se abo wo beka bia mo ri na ba be ko abo amo yam se Asante Hene de kokon na yadru baabi ebia adonyefo ye so dom na ye ka se ebia apremremra e wo ya adwunem wamra mobromra ye bo abe no a ebeba frize ene na akwasibroni ebe mu na nsen sata ye kenkura no Asante ma nipa na wa kura ni enimbe mpem mienu kura ne o manisa ndinu se edi ahama bi wo ho edi ma bo aman no na akona aba me no so ansa na me ne apagya de akọ ekun ba bi edi ko bia na ntahira ne de ehun asem no kanu kana enya de asabe yitimi eye no se de epe bia on de mechire ohine medase yanhwei mete ajesoa mete sisie mete bos ohine san aha montweme mate afre mate ajesoa mate boswo na ana sisie ohine echese emenson no bokura sisie aye ka no se me madwene mu de manya nchechemu 9 menya boswa menya sisie menya sanze ebia bi wo ho a ebo mienu obi wo a wo bo no wo de ogine so obi wo de obo de ogine so de kan ngina bom a ana ye nso na di edin a ejina ho ma nipa mienu ne na me boss na me kaka kire wo no that's so ohine yanhwe ne bo nipa bibre bia timi bo ana se ye wo abusua efrimu a wo mo men no mfrase no de na ye nko na ye bo ye ntakra fo no nko konfo anoche e de form ye no ye nko na ye bo na kire yi no ana eye kasisa afedi obi a pese Asante Hene mani bi nti wi ani ate wa nso fa manu bi wo fa manu na bo se de na ese ntakra afi se ene di kan ba yinte ne wodin emfiri ba bia na ba ye emfiri ku bia so konfo no a edi to me no ye ma Asante Hene odi nam ko ne ba bia tete no se wo ba na kola wo fi a so be kan se papa wuti so onwa bi su na papa ka ze fio kola na de o se tu ntara etamo mfia wo se enwam enyo onwam afi yanhwe Asante de sisi a ye hunu ba bia ye hunu se obrikomfo anade ma yen na yanhwe mpanyinsemo a ewo ho ewo emen no eho me nka ne nkyiremu ne mum yanhwe mpanyinsem bia efiha mpanyin we de tena ha we ne di ade ebia busua we ne di ebia asona busua ne di ayekufo ne di ebia ye maamadwa ebia ohene boaye wo ha and free bra comfort echechere oye meno duma Asante Hene no ayekufo anu oye ma wo mo na tete no se uye obi abo aben ye ntahire ni a odi ma Asante Hene ma ne ho ne yewo nti aduane de ofa no kwa nti ma obi a woye asenani woye de obi a pese obobo amani bi nti ye nso na edika no mpanifo edika no man discriminate obi a humi bia obetim de abo bia no ba ya jo na wo sudim na wo bobi nti ama entire no kroto du na wa Asante mem ha ya yakotata so
Yentem atete. Kamibebusa. Wo say? Kamibebusa. Kamibebusa say. Nanu a me ne wusia ye wo ka kire me say ye beko kokobriko. Ye beko me be manafo wo kire me tinu mami. Yeah, sorry pa say na wo say nka me din krata bi ba. Na me kire wo say dahira no kura ni pebo so no ginanka. Ko me keka ni gina na mabubo mpanifo wo kuru so nyina din. Say ya obusa kire bi obusa ampa ye wo ha. Ampa ye wo ha ye wo ha. Sa na ade na koye. On na wias na kese. Tetra ni sorry de na nte say ne Southern Ghana population kura na ko be yan kan yan fan be 1 million. Oh, say ye ko ba be 30 something million. Nti ama ya tre nti ntahira fond de omo kuro to du so. Kuro mako du na mo so ebi we say kokobriko nyantre ni ase adanwoma ase dumanafo ode chemso pampetia ayi asante achimpetransa nkonu mebri ana omu nyina tete ho akoduro omo fik kokobriko no ekotena wo frimfiase no ekon na chi no obi ate no obi anu akotena baabi bi akotente yo baabi a ohine minim se asantefo se ka asante ko ana ye ka dinchira ene asante ko eno pa ne ko kese a emu se asante kun bebre be asante kun bebre na so minim se den a dinchira ne asante ko de ye ka ko a na no ne ekon ntahra eko akosa dodo sei ntahra esa ye ko ye ba ko pe ye ko banasa na emom ansana intim jakari obeba santmem abekon efiri ntahra force no mo ehunu ye adentra ne se ntahra for no ewo dade so ba ho ne tie na omuko lakeside ekope adwene apatre awe enti baabi a da bia ekofa apatre betena no ewo ha ne da bia beso ye na konfo no ba abepe ne me no no asante de akọ baabi wo ba na nkokọ bia kufra no pe kopna nwumre ana mo ka chenze konfo hwe agokọ epu ba efe akon be hura siw na so kura nti bibi wa kire di konfo hwe bodu ma no sentim jakare o son man no obeko nti obebo fo yase no sa ofiri kokọ biri ko no na wo be fe yase o nti wona ala mburu ya ma yi adwunkunum ne abontem no na no so asisi ya sabe obobo na yiro nti ntahira ne de ene asante hini na papa so na say na asa obia sura no obobi obia no atibi no na mo ntise kete yi so sira asante hini no makwa say yebi nti wo ma ye bom me ni nyinara e wasante ma bia no beto o se tutu ntahira nti na ba himfi abribia no ye de bia no se tutu ntahira da ne di kan no bia do o ma se obi nyina di fifiri ba bi na o mo besia ne ha je say quote say on ti me so Instagram de mun se bebre me bese me kan me bebre fi say ni wo me ni wura no amu wo ho ya otumfo se tutu asante yene nti mi nko akiri me bebre ma kire o me no se setie e bobo de akire o say ya ba so ma kire o me de besia ya se ba ya me nkofom ohine medase mani aso kakra kra wo de ama the kingdom of asante busuafo ohine mame mayanhwe se de ye ka no se ntahra ebo a ewo bibia eka ansa na ebebo no ebo a ewo bibia eka ebia te se de nka wobekọ sante hene ana bekọ ahemfie no bo se omo gina ohine chi paye no no ka o se tueti se dwom na efre wai ntahra bo a ewo bibisa obi kire bebre na asante yene no ote ase nti se ebo a wa wugina nche won te ase o tu se ye pupu kwa anya pupu kwa ye wo sise ya ono be fra asante yene kam bi a kire no ma asante yene ate ase nti ono be te ase se de ye ka kire no wo hu na wa tenche de ye giso a na de ofa no pupu kwa ye pupu kwa nanso ye be mra sise no abo a kire wo obi peja kakra no hu se emere nye huhu kwa wasmeka for kingdom of asante ana ohwe maka kiro say yesiase a yesua de
yɛti mpo nyinaa ne sɛ yɛbɛma asante aduru baabi a ɛsɛ sɛ ɛduru ɛno nti ana yɛde bibi sɛ yɛde abrɔ na me ne santehene ntahrahene ana ɛdi nkɔmmɔ na ma menkae wɔ ɔse ɛyɛ dan a menim sɛ me ɔhene sɛ meka sɛ ɔmu bɛbi ebi akyerɛ ne ana saa mati okay ɛdeɛ nice yɛbɛbɔ yɛbɛfrɛ yo aha nti yɛbɛfrɛ Jabusafo mum yankɔ na yankɔ sɛ de bi sɛ yɛbɛfrɛ no na yɛmfa nsua deɛ yɛsua deɛ bebree wɔ ha sɛ yankɔ ne yankɔ hwɛ kwabra usu wadawo ma bebe so obo abe mi kira santema no mu so obo ogina kye onim ne owoka yewo abem bia fɛ no odom sisiriku ano ne brofre kan all hands on deck all hands on deck so we bia ebo so odom sisiriku bebe so obo kire wo enjini ma kire wase no ye be so obi abeboa all hands on deck nya se ebo no kwa se ebo sa no aboka se bia hard life bi ne ebo enya hard life eya asem ne da ho no kwamra ko yes so the we am ho bi ebi ne ye kire mu no ese ense nyina mmua ye nyina nya adwuma na adwuma nya nkoso esi nyina mmoa emesom na yempagya santeman enuru baabi a ɛsɛ eduro ɔhene sɛ emsɛ nini diso wei de odi kan ɔno ne afrɛ no ana ɛno ne sese no ene kasa kane ede kira santehene ya meka kire wo no se we no kwamra no obo we se bia wato se o ka kira santehene se watrase ache no nsori a o ka santehene to obehu se ampa watrase ache but u jan kire wo hu nso we betumi ka kire no se wo hene watrase ache na sori ne nyina hanko bi ne nyina o ye de kire no ono betuma sa ka kira santehene se no kondonsa o se ebe mu nsawe ndo ho amaka kire se mu na mu nkopɛ whisky bi mbre wo mo we de nyina de asem ne nam ne mo bia nkire mu bebre ene Matias ɔhene Matias akoko didi wi ano de anu twitwiri fom ɔhene Matias kwabra akoko boni ayi ne udidi wi ano de anu twitwiri fom no ya boma sentiment ne hu se ebi eboni ayefo ɔhene Matias kwabra ko kwabra usu ko ma bia ben no di mi hutu die ya ma bia ben no ka mi hutu ma ka anamra mutu mo pamio anamra mutu mo pamia mutu menchene kɔbra sɛ akoko no uye boni ayi ne udidi wi ano de anu twitwiri fom Abusafo makajo si yesi anema bebre na obesua anema bebre na obehu anema bebre na adbatu team the Kingdom of Asante ɔhene ye bre no nti ma se foforo wo hɔ no mo nso a mo monto ato so ana se wono nko a na be fi ase no mu nyina gye so ana se kwabra usu ebre no ko ndi wa hwe to so pepe na bi fasie na nya kwa ne nko to so kakra na ye kwabra bre no nti ntentiem na ntentiem osaba bi o wadanyane wasampa bi o wadanyane oni pati fene ko twama sabe so ni pansasɛ oni pati fene ko twama sabe so ni pansasɛ osampa bi o wadanyane o
Kwabra me ba. So no epeja so we fast thinking a wobɛte ase anta ansa na wo nyina agye so asɛm nyina no ho ne firi ba na kwano na akasa ka mi nti Kwabra yenko. Ma baby de twa to. Bo kankane pitwa ye wen. Aboa kankane kra ma nua na owura mu. otibie mo ene mo se we se o petwa ye Ti se otufo tuwe. Na se wo kwahwea ba bi pese wo yeso no a. Se kankane pitwa ye. Anso wen. Dan se de ba. We ke se de ko tu. Yatada. Fano otoma kuma bo ade le bo ade ohu de kuti ba furu bada kuti ba furu ba ohu bida na mo piao Piafo abusuafo se de bia meka no si siase na si suade a na odi bi atu kotekum da chi ankwa ma bi efe ne se chena no na wonya bi aka e de akire ma ohene nyoma ye nyina e kire se asante e wade asante e wo niema titubi kire titubi ka sanso na se niema bi seisi a ene masante hene woye kokuru fi se mpanye se aboa ne ntakra ene ma aboa no ho ye fe sante hene da mo ase kingdom for da mase se na matwe dia ba fidie so mo dem diki ka kan no asante no ne nsem na na ye ka no fidie so e den ya kakra beti akem abishafo aha ne brebe ma ye kwan eme de ye ne ntahra komo ni nyina asi eye rade pa na otwe se na me de bibi foforo nso ebesan abro mi a me de dwuma de ho chia me de e de kofi kekere ohene wadama me da se pa se to nsafre wo baaye na obeso asante eme bi akawiase enyina abusia aha ane de mo twetwe nyina besi eye rade pa na otwe se ne me de foforo ebesa abro